di mu opportunities eba technology juma etino amba minister da ba juma abu shisha do wa ya eba wa ya susu aso later ya hai ya ti school for mo ba ya intention ya baba no mo ba ya mpo sa susu na ya mas course no ba field trip ba site visit ya ma bibi so kyerɛ wo so na bɛyɛ a bɛhyɛ wo kura so na ama oni agye adwuma a yɛyɛ mu ɛno ɛne nhyehyɛ bi yɛn nkurɔfoɔ so ɛfɔ wɔ adwuma wo ne yɛka sɛ yɛn adwuma mu ano about 46% of staff no yɛ mmaa yes management level deɛ ɛhu sɛ nneɛma no atwe mu kakra nti ɛhɔ so sɛnea minister aka no sɛ yɛfɔ ɔbaa ne bɛrima no mu nyinaa ahoɔden bɔ ɛyɛ pa o si piama na sa ka pa